Hyɛ daa sɛ ɛneɛ yɛkɔtetɛ kurom, yɛkɔ akɔtetɛ kurom ne ahwɛ deɛ ɛkɔ so. Nti videos no ɛsi ɛyɛ ready ɛwɔ yɛ Facebook page. Yɛakɔ ayi aba Iran ne aba nti no. Yɛakɔ Middle East aba. Yɛakɔ aba nti no yɛnhwɛ. Oh, okay. Good. Nti hey, before this one no, in one of the videos, we production, yɛakɔ hene production no pɛ ɛwɔ sɛ obi pra. Aye, aye, aye. Okay. Before this one, wohwɛ video yi din a, mpakyɛ odi akyi paa. Wei Ɛbansi Nkuma ho kaa yi. Ɔho sɛ ohun kaa no. Mehu kaa no. Ɛyi wei yɛ bɔɔlafoɔ kaa yi bi a ɛsesa bɔɔla. Ti Asad this time, Asad bɛɛ wei time ahomakyen. Yes, ahomakyen. Okay, alright. Na ɔmo asate Horace ɔmo cars ni bi na ɛnam mu a egu so a ɛsesa. Beautiful, beautiful. Na yɛ adwene si yɛbɛkɔ akɔ confirm sɛ if sɛ anɔpa paa no pra no pra no ɛkɔ so a. Ɛkɔ so a. Nti indeed yɛkɔɔyɛ no, it was confirmed sɛ ɛkɔ so. Ɛkɔ so sɛ nti ɔmo asate ɔmo clear clear baabi a ne wura no wɔ paa no yɛ Kejetia wɔde kɔ wafa. Baabi a meka sɛ mi yes, ɛyi akyɛnfoɔ no, akyɛnfoɔ no, akyɛnfoɔ anim hɔ no. Ɛkɔ naa no, yes, ɛhɔ no ewura no ɛwɔ hɔ bebree paa, but deɛ ɛkɔ hu yɛ no sɛ ɔmo na ɔmo asate a ɔmo pra. Nti no yɛbɛhwɛ how a bia next time yɛbɛkɔ bɛɛ bia bɛɛ 8 by 8 a.m. deɛ na sɛ deɛ ɔbɛpra na ɔsɛ ɔpra, wapra wie ɛne ade. Nti these are nneɛma a yɛkɔ hu yɛ ewura no bi ni ɔho bi ni o ɔno ne taa hɔ yi. Nti ɛno no ɛyɛ. Sɛ John, but wonyɛ bibi mɛsrɛ sɛ o sɛ if there is a way a n sɛ deɛ ɔno bɛpie so 9 no, sɛdeɛ mi bɛpie so no, ɛne the way a ɛhi pu egu hɔ no, ɛnyɛ nika. N'adwene bɛɛ ne sɛ saa na ɛkɔyɛ saa ma ade akye. So if there is a way a ebetumi a provide enough dustbins so, anaasɛ bi a yɛpra koraa no a, ebetumi ayɛ no sɛ ne ɛ polybag bi koraa ne yɛbɛsesa ade no nyinaa de agu mu a, na yɛabɔ ano pɔ na bi a esisi hɔ akɔpem time a ɛyi trucks yi bɛba abɛfa akɔ a, afei sɛ better than sɛ yɛbɛ heap ne yɛgyae ne saa na ɛwɔ hɔ until such a time a trucks no bɛba. Ɛno deɛ ɛnyɛ nika koraa so. Nti nka yɛpra bo ano sei no a, sɛ nka polybag black akɛseɛ akɛseɛ bi anaasɛ bi a wei a, ne yɛde ne nyinaa egu mu ne abɔ ne pɔ ne ɛ ɛ esi hɔ so, ana ɛbɛpɛ one area bi na nka yɛde ne nyinaa kɔsi. Na mmom no, ɔmo a ɔmo ɛte kaa mu a, ɔmo nso so toto nneɛma ɛto abɔnten didi ne ato abɔnten, ɔmo nam kwan didi ne ato abɔnten ka hɔ naa ne akyɛw ne afan ne o sɛ ɛhɔ naa ne akyɛw ne na yɛafan ne o sɛ wodidi sɛ mpo baabi a wonam no, sɛ dustbin mpo nsi hɔ a, wodidi wie afa hyɛ obotom anaa afa hyɛ ɔbaagi mu. Woduru baabi a dustbin wɔ a, wagya atum ba sɛ wogyae to fam. Mese sɛ John, mehu I saw obi te kaa mu paa di owie a, bam, na wagya ato ɛyɛ fɛn sɛ ɛ ɛ ɛyi ɛkwan no mu. Eti city gas no, wɔn adwuma baako so no, because those days sɛ John, 90s no mo ne ehu saa adeɛ no sɛ wɔn kye nkurɔfoɔ saa o. Wɔn adwuma baako no, ɛnyɛ nneɛma na wɔn kɔ gyegye wɔ mmaa no hɔ ɛde akɔgu KMA hɔ no akɔpɛ wɔn sika agye no, nyɛ no nko ara ne wɔn adwuma. Wɔn adwuma baako so ne sɛ wɔn bɛhwɛ sɛ ɔmanfoɔ ɛn litter around, because ɛka o. So imagine sɛ John, ɔmanfoɔ litter around ɛma bɔɔla bebree nkusum wɔ yi a, masa ɔmo a ɔbu so ɔmo ɛka ɔmo bɔ fɔ bɔɔla no nyɛ ɛka ketewa. Nti yɛ hɔ so yɛhwɛ hɔ. Medase Evans, medase paa. Na Selina so obɛnya ananka na nke yampɔn. Selina Adomako ɔsɛ obɛnya ananka yampɔn. Anyway, ma menka wo sɛ